Samuel Pelimo. Amen. Where are you? One more minute. Abusian for Mobia Koba at the bar by Grace TV. So, this is actually Ampoyan Copact. Obia, Abusian, and then I am what they are apostle, a war, a Kumase Mountain. So, you say, yeah, my evangelist, teacher. Ya wodi nyame asemachi acheyi oye nyame adwuma acheyi nne oni eba pastor for pagilipa apostle Samuel ya CAC asafo no odimu ntindi man pa na o che se evano prophetic say commission hun sense wa asafo no wiase mi na akra ono na ye director o maka bu se funu ira obi edi ma mi hu dance ya ma me ti share di fie di ni akoso ya se nyame adom de nya papa so fo du ayi ne be kasa na o so di ma mi hu dance ya che wakle edi a che afa mema e wa ya kwa ba nya che kwase ai papa apomboko nyame ada roma okwa ye do kwa dias pachina din de se e fra me Osofopani Victor Tabi. But you need a soft bay mother. Christ Apostolic Church International. So fine. You are Asante be quiet. And I defer for course in I am now. No more the can cry actually. Young mammy, papa, only one more cacao, only one more. At the end of which I can't form what I see my dance with me, for mother. Yo, Medasi. Letitia, Masore Merku Penny, Moses Zongo. Wabra Mikodi Sofo Hono, and the Cotono on Nana Merku Penny, na and the question is, Mamano, you will be a Usronia me pa, and tis we are software na Okoha Usum. Wow. Na emwa bia sese wode boa ma unya medwuma ekoso no maame no obeye me kai se me ko ho no almost na otwe bia no maame no ema ye kodidwa e de breme na otwe bia ne wayi di pa wo ye sa ade no me kro me flu no asofo e be fa wo nyina no oto aso yes ade no a e kire se wo obi a odo nyame asofo ti nyanwa se nne nyame ama na be wara asofo nyanwa kora ko so do asofo ankasa na nyame adwuma nso onfa ni agro wo kese ti ebra mete se sofo pani ba be wa no me hunu se e nyame na ahyehye because ma me deserve se ono nso be wara asofo efri se wo hwe adwuma waya ma urade ono atova na wode twa akra ma urade ono atova wato evangelism vanya wode bie nsore wa bie nsore bebre amasi yesi ya maami ya ne wa me say ono ankasa atova ya wode bie nsore ema Christ Apostolic Church International eno na ama wonya din evangelism mpanimfo ahu adwuma wo ye ene yabo na baso ndi sa din mpanimfo de ma no kire se oyo obi a ne ko odo nyame adwuma na ode ne hu nyina eye adwuma no na koma ne kra ne bibia nyame adwuma nti megini se ne asie nyame na ahye ne nimonyam ode ne kugina sa mpempe so no nti o deserve papa sabra na chese wo mu season go na ochubi odi dwade do ejeze bia na asafo ne mo niska no an free ne bu yes ade pepa chao eye ono ankasa ne personal enya asore no ono ankasa ne personal nti woni pa bia ne wayi no a o diska ma na no ono akya no de odi aba nso ko yenya me adwuma che asa ne ma bisa etaisi se safa bi se da ochubi amia bi dwade etaisi a Debbie baby wo ha wonya individual bi ma na nya saade no ana even asore no kora no ye baby ya na sebe obutimi ye
Baby okra bi abe bosome be miensa na enum kra no bi a aso no kra mba mission da. Oh, okay. Nti se wonya individual bi na se wokura wo musa no a na ebo ministry. Ebo apa nti ade ama me no eye ne de anokwasem nie. Nyam be koso apagya no. Obekoso ahira no wona koma pa owo ne adwuma a woyɛ ma Awurade ene nyame nkrofo no. Nyam be koso ahira no. Na dwumadi hu sɛ emza asofo kra yɛ ham. Safo efi ha, Ese ni na yɛ ma ne no. Ma mu fan ya o te eme yɛ dwumadi na ma. Anokwasem nie. Maame no ewo Kumase na kamea ese Kumase asofo obia eye sendofo a to nsafre no. Wow. Sofo bia obenya transfer every asantology bia command invitation. Invitation no so no say oye obi a sabe ne nsam go. Na adoye nso onfa ni agro. Nti se wo command invitation ko ade a se de tie bia se nipa ba me nsakora na eye sendofo nde a obehwe se obetime ana ni nyina ba na ni nyina nti ema asofo do no ema asofo penasem nti we wunya hu no hwenya me ade mo chena ye wede no na be hu asofo a e ba be gu ba ntema Anya sisi akoba ne say edi insurance em na ho cash yo de me ka che ma militisia ne say adwuma pa a wafa ato ne ho so ne se de wasi kunu ho ma nyame adwuma no se ya nyame ahira no apagya na duru sa mpempenso no eye ni munyam sakese na nyame de ahye no eti me sere nyame nhira se ba bi nyame de na duru no prophet director yire enye posi ketewa enti wo mo no homoden se adwuma a woyɛ ma Awurade no onyae na obeto so na obeso papa nso asene na ne dwumadi a enti nyame de na beka na ho no adwuma no bekoso na ayɛ wano yesere nyame nhira edema no se Awurade a wapagya no no onkoso ma ne ho nwosra onkoso fa ho adom ema no se ne be ya se de na woyɛ ne kanen no sabre yi obeya amana boro so na aye nhira de ama onabusu nyina to nyame nhira no wona dwuma pa wodi ma Awurade no Awurade nhira no pa ebatu ha metese ma me bi se ye ma me owari meni mi kuya to ne bedin akoma pa ne do na botreti ne ba se ne be ya obo se na na so be techi amon che se ne yam eye na wodo nipa wo ya do yenti nipa bebre no crash da etu ne bedin what we also was so wa aye no crash asem no wo kan na ma ne yo medase me gidi se me akra no mato no bedin. Oh wow. Me ama me last born ona me na to no to oba program no bi kura wote animu ho if you say ne maame no ye maame no na esasa me so me hye na nimunyam nti me no ka se mato no bedin. Wow. Ade oba ha kura nka ma wode to no so na ohwe no oba bi so obeta no na chi na waje nti I say ye maame na o ka sa no kwa so ko mato no bedin. Mato no bedin. Ko si bi akwa no obi kura ka se anase ewiase for the Sir Christopher bo a wa ye nyame adwuma aya adoye obi kura bi esika bi ni wo ba kwa sorry feel ko se bia won e ko pra sorry fie e papa table so obi zi o fitina sorry fie abrabo ye be ko ye anka akọ ebe si wi anka si na ye di twa omo mpoa ama du ba bia na amanfo kura e pamba won yi omo yem se de ye maame ye ni nyame aya na chinsu so ebi ne go bo so obi aya so nyahwe obi aya kusi na se omo kan sem ya ma omo bam kura ye e wo nyame wada yo medase ne metimi aka afa saa asem we hu ne se onyame na ehira nipa onyame na pagya nipa na saa nyame no so no wode bre na ye adwuma onyame de bre na ye adwuma nti se bre ne nyanso ya wa adwuma ba yo se bia nyame ehuhu ne wo ye bia nyame apo ana bia wo ye tubu ba me kase nyame ne bonyam se onyame onsom no Bible say obi biara ne ho a wama nyame akoam ko bibia nyame hye na mu eti ade bia obeyi ama Awurade bia no nyame ekai emum wode bre na ye adwuma disabra no so a
yɛmfa yɛ maame de t-shirt deɛ ɛnyɛ fa to ho wohwɛ sɛdeɛ wɔyɛ asɔfoɔ sɛdeɛ wɔyɛ nyame adwuma na wɔku ne ho ma nyame adwuma no a obiara nna anwene da sɛ ɔbɛfiti prɛko pɛ afiri mmakuo pani abɛɛtɛ prɔfɛt director yere deɛ ɛhyɛ ama no kasa yi yɛhwɛ asɔfo maamefoɔ maako nson a ɛda asɔr n'ano a ɔno nso ɔbɛka ho bi from baabi ɔwɔ to saa level no wiase nyinaa asɔfo maamefoɔ nson no gyina hɔ a ɔno nso abɛka ho nti ɛkyerɛ wo sɛ maame no adwuma a wayɛ ne ne mmɔdemmɔ ne nyame ne som no nyame afa so ahyɛ n'animuonyam eti meka kyerɛ wo praying sɛ obi biara ni hɔ ɔbɛyɛ nyame adwuma yie asom nyame yie na nyame bɛgya ne da nyame nyɛ saa Mama yasɛ bi from grass to grace papa sɛ obi asiesie no ɔwɔ ɛnyerɛsi baabi ɔwɔ biara yɛka yɛ maame asɔfomamefoɔ nso ɛda asafra no a yɛ maame yi abɛka ho ɔbɛka ho yɛwɔ chairman yere ɛne yɛwɔ ɛfrɛ sɛ field director general secretary ɛna prophet director ne evangelist director ne saa nti saa asɔfomamefoɔ nso no yɛsɛ nso abɛka ho nti yɛ animuonyam hyɛ kɛseɛ paa papa yɛba no abɛkɛ sɛ obi ka sɛ ɛbɛduru ha ne abɛbi sɛ ɔma no yɛmɛnim no paa na yɛba no a yɛbɛduru ha na kɔmmɔdie ne adeɛ kɔ so na dwumadie no bɛhyɛ ase ɛti sɛ na nipa no bi kasa sɛ ɔma me menim paa wabrɛ paa na nyame ama me brɛ anyɛ pa papa wodeɛ wode no aso ɛyɛ nokorɛ saa sɛ ma me wabrɛ wabrɛ na nsa na no abɔfra na mede ne to no no wɔdi okay wow this year wow nice girl okay anoka sɛ ne maame no wabrɛ ɔn sɛ bible ka asɛm bi wɔsi wɔ nipa biara a wopɛ sɛ wode nyamesom pa ɛtena ase ɛwɔ kristo mu biara no yɛbɛtaa wo wata sɛ kristo ni biara pɛ sɛ wode nyamesom pa ɛtena ase wɔ kristo yesu mu no yɛbɛtaa wo eti ne dwumadi a wɔdie ne mmɔdemmɔ ne n'ahofama ne ɛna wɔyɛ obi nso a ɔpɛ nokorɛ ade baako a ɛma mepɛ n'asɛm no ɔpɛ nokorɛ ɛyɛ tuntum a ɛyɛ tuntum ɔbɛka akyerɛ wo ɔmfa nsie wo ɛne sɛ nipa biara nso ɔpɛ nokorɛ no nipa mpɛ n'asɛm nipa bi a ɔpɛ nokorɛ biara nipa mpɛ n'asɛm ɔbɛka nokorɛ no akyerɛ wo wopɛ ataa no wopɛ adɔ no nti because of ne nokorɛ kante no ɛno nso ma bi a ebinom ɛhɛte no kakra but yɛnom nso yɛpɛ nokorɛ no yɛpɛ n'asɛm paa nti kwan bi so no wotumi wo sɛ wafam bebree bɛ ne nyinaa mu no ɛsiane mpaebɔ a da biara yɛbɔ ɛkae ne nti no awurade gu so hyɛ ne den awurade gu so wotumi atimi wo kakra kyerɛ ɛdeɛ bi na wɔfɛ mu a ne sɛ nyame no ama nsa so ɛnɛ ɛsomdwe ne nkurɔfoɔ sɛ meka sɛ wafa mu a wɔn sɛ na meka sɛ nyame afa no so biebie nsɔre bebree one saa adwuma no ɛnyɛ adwuma ketewa ɛduru baabi a ɔno ankasa ne sika nipa a ɔfa wɔn de motototo nsɔre no no ɔno ankasa ne sika ɛna wɔde hwɛ wɔn yes because abena national nyam be so do no one sika na ode elders wa form nyina very good me just on to be adan yes obi on betre mu kura no e no one sika na ode esi structure no e ma wo mo ekom asafoma ne se de sese aso no su gina nti no da bia ohwe se asafoma na wo mu no obetemi aboa wo mo sika sem ne ade nti tese wa bre amena bre wo nyame adwuma mu pa wa bre pa very good. Sana me pesa me chile. Papa, on est kasa. Ya da se pa. Parce que dini o debe ni bi mo. Reverend Victor Tebi. Area head Asante Bekwai. Matia, na mi am director. O se de papa. E no papa. Okre. Go mo zongo no. Fatu right. Go mo zongo no. Me ba pa no.
na me pena sempa why smart. Wow. Why very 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 smart. Ade bi ala be hye ne nse bia perfect. Wow. I tell you, why very smart. Ntina me pena sempa. Ese me diga no wa ja. E ko tinchini ya. Sambia mu na me ni aje. Oh, Ne me ni aje pa. okay, that's it. Eso me da se. Abusuan yɛn san to aso yi ɛyɛ abasɔfoɔ baako nso wɔ ha yɛde ne nkasa na ɔnka biribi nkyerɛ papa pakyɛ wapɔ mbɔkɔ deɛ Kristo adom ɔban. Awurade adom bibia yɛ fine. Na mo so ɛ. nyame atom yɛ so yɛ ho yɛ paa ma wo deɛ mɛsrɛ no mabisa wo din ɛne wo diberɛ wɔ CAC asafo no From me Apostle George Mokla, territorial apostle Ashanti Central, Bantaman, and Mashe. pakyɛ woka sɛ territorial apostle abia na obi nte ase asekyerɛ ne sɛ wɔda As a trainer say, yeah, Asona Mambu, any this one. Now, Asona Mambu, any this one, Ofi, local church. Now I call circuit near your district. Now I call area administrations, area heads now, and administrators. As administrators, Munina Suti, and the territorial head. Yo, sanitary. ɛnɛ dwumadi a akɔ so yɛnim sɛ papa sɔfo panyini yɛ a wɔ masafe yi mu ɛna ɔne yɛ maame Letitia aka abɔ mu awade ahyɛ ɔbɔ adeɛ nyankopɔn deɛ animuonyam na yɛbɛbisa yɛ papa ne yɛ maame wodi ɔmo kakra na adanseɛ bɛn na wobɛtumi de afa yɛ maame ho ɛna afei yɛ papa yi nso ho wadarɔ ma Yo, for the apostle Samuel Belly Mensa, or Shaman, under the feet of Apostle Persikonote. Now, honor or try Ofi Asimfusu. Now, or Jenny say, Suffocatua, now, or Chinese of Fudie. We are ministry since that time, na minimum. By ministry mo 1989. Until in service, no, active service 37 years. Until minimum actually, a very dynamic man. Yami asem ekurano. Now we nipa na nemoti owodo. Our son ye obi a obre no ho ase. Ye obi no ho a ni so ye kakra but we there. And akoma da form na ni da form boko odo obi a the sofudi dwumadi mu nyina ofro from circuit pastor by area head. Nti ofi area head no abatuom na sofuko ni nyina ne area elders nyina ne mpanini no ehia wo general council ye to abaman betra difo akonwa kese so what ya akonwa so by 3 years ni ena odi asoro nanim say adihunofo ene odifo komsheni ma so sanso na Letitia Mensa Bonsu akusua sewa onso mebeye area head pastor ewo dichemso no motimo shizongo a business woman ye na ya se na e kire no mpaibo revival name a continent mpaibo nti me the spiritual father na ofa sofudie side to ho a Belly Mensa no fie krom agbozuma kliko tina me na busua panyin na ne nyina achi Letitia Mensa no na oye na ya se aye tete no ohu nyame adom ne adom ekura ye nti ema ono so nam sa akwan no so sua ema nyame de adom bedom no kase me fit di chem so na me call asaman kase kwa ye bo apopo nya ne pepi ade ho nyina pa bo bia kase ni nyina ye na na ne ehwe so as the administrator until Letitia de or your basumfo ankasa sumfo ankasa and as such ne say we nyame adwuma ye ni ye nyame adwuma opuchi our radio stations mieno na CAC asori ne mo so no evangelism board the whole world omo director ya Apostle Prosper Dogbe Agbaglo
oka members a evangelism committee no the whole world. We be sorry we Kumasi abeye say 11 churches. Enam soma literature sewa bonsu. Enam soma mpenefoma national award de no ko Israel na buy. Ti minim na che nyenne achepa. Why the insurance na woka? E dey achire no bra na me account. Insurance me nyina na se omoye nyame adwuma yefo no. Oso insurance ne opa ne ho achi. Na oso afnam kura nyankopon asem no kware nim kyerɛkyerɛ. Na wotwe akra eba hini enum. Nti Awurade say oja ofie wadaje ahode usika e de boa na adwuma obenye nhyira wa asase so behye wani onyam na da nkwa ma ani onyam ahinche wono so ode behye watra ni da hini mu e de wani we nti nhyira wo mukosakosa e wa ware enkabo mu Awurade de o mabam o munyina ne mudi na omo atia ba bi eye so ware wo Kristo mu a unyina so ne ofapem so obekoso ayi nhyira nti omo de Oma da nhyira nim no bekoso ananti nhyira nim kosisa Yesu baba yo papa oni kasa that's ti sana ti o obi and the wabadwuma de asibia edima me ho adanse e ka insurance na de kyerɛ na ya me adom e papa so pagini ba ko so ha me ma papa akɔ aba na ono so aka bi de akyerɛ papa mo akɔ aba eji usomeni a ti sen adom pacho na so no tia se pa ye de nyankopon ase papa wo de mesere na so what down ho de akyerɛ hwefo wudin ene udibre wasafo me apostle Prosper Dogbe Agbaglo, evangelism director at CSC, one of the executive members of the church. The CSC asafo nyina wo ba bia na evangelism. Yeah. Nami adumunti. Okay. Yo mu be 7 years in a 8 years. Yeah, share asampaka adwuma into 2 years. Our mind. And we are saying now. What you say mami e ba masafo mu evangelism. Odi mu ntinti man pa te say onye di packet. Yeah, mami oyi no ankasa no ya akyede. Okay. E ma CSC. Wow. Na me hu no 8 years na mbadi ade no. Let's say you have evangelism committee or evangelism board. Iti Ghana ni nyina wiase nyina no. We hwe mu no. Ba Kumasi ha. Na the way amana mami no etie no nya hu konkon mami hu say on ba kan. We adwuma ni obiebie nsore bebre. Baba ne secretary no na di sika etua ka ma elders no esi asoro dan e high dan ma won. Juma we ni nyine chi no soso. Oto basis aye hamachi sorry into evangelism ba bibia ye frɛ no bia mamede baba na san ye be no tama community new town o be bia ti mamia nkasa no nyame na ye ni sa nyame chere sa Nyame na ne washina ni nyam sa. nyame na chere ni nyam sa because sebio previous obi ware na ne kuno afrimu se ya sebio nyame amoa wa brabo entumi yet is senior yet here. But what have you seen? The sunset Juma power ye banya koponte. Brand yiri frame ne kunu frame a wode ayero ho krampo no. Nyame ahye ne niji. A Sunday executive member amano. Na nepa award in krampo nye ne pakitiwa prophetic director. Nti now no mami woye executive member yiri prekope. Nti eye ade a nyame aye. So obi fa nyame Juma ofa Juma ba. Apart from nyame adwuma no so the ka Kristo abrabon ntiti ye ne sua e bia mami hu obi a wo sere me hu ne bufo da Sa titi bi o ye nipa wo e sure bofo mami wo yi me hu nyame ka fa no nti nia esi enye kwa. It is not coincidence, it is divine providence of God. Nyame ye ne sa any insurance na woka. nyame kan say mami Letitia any Apostle Peli nyame to mo kwan masifo nyi nyame fa asum ni commitment and zeal passion for the ministry na omo chiri on fa dum nasifo na da bia da dwumayeni a nyame fie empa mo fie da
na nhyira mpɛ sɛ meka kyerɛ no because nhyira deɛ ɛne ma nyame nsɛm nhyira ma nipa ɔdefo honam so adeɛ deɛ nyame de bɛma ɔbrɛ so but ahohom kronkron ɛma adwumayɛfo ntra ne fie na asefo no nyinaa ɛnyɛ akoma pɔn na ne adwuma ɛwɔ yesu din mu amen. Obviously, nti deɛ yɛate deɛ yɛho ne nsɛm a sɛbi papa no asɔfo mpanyinfo yi na ɛka ɛyɛ anim asɛm ɛsi twerɛsɛm kora sɛ deɛ akyerɛ no wɔ asase so deɛ akyerɛ no wɔ soro nti ɛyɛ fotuo de ma me ɛne wo a wohwɛ me sɛ adeɛ bi a yɛafa ato yɛn so sɛ yɛde ama nyame no ɛma yɛ mmerɛ ho da biara da ɛma yɛ mpa aba da kyɛ na ɛbɛkyɛ nanso yɛdɛ ne a ɛnka hɔ kenkan twerɛsɛm hɔ sɛ biribiara wɔ ne mmerɛ a wahyɛ ama no wɔ asase so nti nyame brɛ so yɛ yɛ maame nkɔden a wakɔ wɔ nyame mu deɛ wayɛ de abɔ nyame adwuma nyinaa ɛnɛ fo di kan ne kasa ayɛ sɛ sɛsi a wabɛka asafo maame fɔ mpanyinfoɔ nson yɛ a wɔn da asafo no nti ɛdi adeɛ na kyɛn sɛ from grass to grace nti me yɛ interview sɛ ɛbɛyɛ de bɛhyɛ nyinaa ho den yɛ akyerɛ nyinaa ho rɛ sɛ adeɛ bi a wɔyɛ de ama nyame no kɔ so ayɛ na sɛ yɛ nyame pɛ nko a mɛpɛ mo bɛpɛgya wo ɛde ahyɛ ne deɛ no mu nyame da sɛ wɔgye brɛ na wohwɛ me kɔ so ahwɛ by Grace TV nyame nka nyinaa ho na sɛ wayɛ mama Leticia akoma so ade ama wo nso a wohwɛ me nyame na abrɛ mu no ɔnyɛ wo nso akoma so ade ama wo na ɔnkae wo sɛdeɛ ɔkae Mephiboset no ɛwɔ yɛ Awurade Yesu Kristo din mu nti amen abusua bɛpɛ me yɛbɛhyia makra bye bye.